Paulo ngoma etosu mienu a odi koma Timoteo ti baako. Paulo nam Nyankopɔn pɛso ye Kristo Yesu somafo. Sɛ de nkwa ɛwɔ Kristo Yesu mu bɔhyɛ no tie no. De koma ɔdɔba Timoteo. Adom, mobrohunu, asomdwie mfiri Agya Nyankopɔn ne Awurade Kristo Yesu nkaw. Meda Onyankopɔn a mefiri me nananom so me som no ahonimu a emutie mu no ase. Sensu mi nya wo nkaye madisire mu anadwo ne awia. Na meka wo nisi a ema mani gyina se mehu wo. Na ani gya ye me ma. Na ema me kae wo. Gidi ankontompo ni mu akane. Na ewo wo nana Louis. Ne wo na Eunike mu. Na megimi di se ewo wo nsu mu no. Enu nti mi kae wo se nyane Nyankopɔn adom akyɛde a enam mensa midimi gu so no so owumu no mu kaso anu bio efise Onyankopɔn amaye huhuhum na mom ahoɔden ne ɔdɔ ne adwunumutie de enti ma wani ngu yen Awurade adansedie ne miamye ne deduani no ho na mom hunu asɛmpa no ho amane bi sɛ de Nyankopɔn ahoɔden tie no ɔno na wagye yen na ɔde ɔfrɛ kronkron afrɛ yen enye yen nnwuma ho na mom ni tirimu agina ne adom a wɔde adom yen Kristo Yesu mu firi tetete na afei wɔnam yagye nkwa Kristo Yesu ahoyie so ayi no adie no ho ɔno na wayi owuo hɔ na ɔnam asɛmpa no so ayi nkwa ne ade a empro adi han ɛno na wo abodin ahyɛ me ɔsenkafoɔ ne ɔsomafoɔ ne ɔkyerɛkyerɛfoɔ ɛno enti na mehunu amane yi nso nanso mani ngu ho ebise minimoni ku amagye no madie na megimi di sɛ obetimi ahwɛ de wɔde ahyɛ me nsa no so asie da no so nsɛmpa ɛyɛ a wotie no me nkyɛn no nhwɛ so no mu yie gidie ne ɔdɔ a ɛwɔ Kristo Yesu mu ade pa a wɔde ahyɛ wo nsa no fa honhom kronkron a ɔte yɛn mu no so hwɛ so wonim yei sɛ wɔn a wɔwɔ Asia nyinaa dane afiri me nkyɛn wɔn mu bi ne Figelo ne Hemogeni Awurade nhunu Onesiforo fie mmɔbɔ ebisɛ ɔtaa huhu me ma me ho dwo me na n'ani angu mi kɔnsɔnkɔnsɔn ho na ɔbaa Roma no ɔbɔ mmɔden hwehwɛ me na ohunu me Awurade ma no nye Awurade hɔ mmɔborɔhunu ɛda no na dodo a ɔsom Efiso no wo a wonim yie. Timoteo ngoma etosu mienu ti mienu. Afei wo meba yɛden adom a ɛwɔ Kristo Yesu mu no mu na de wuti firi manum adansefo bebree anim no ɛno a na fa hyɛ nipa anokwafo a obetumi akyerɛkyerɛ binom nso nsa na wɔn nso mia wani hunu amane sɛ Kristo Yesu srɛ nipa obi nkɔ samfa ne ho ntoato efi ase tena sɛ mu na wasɔ sahene ani na so obi di agorɔ konso a wɔmmɔ no nkonim abotire gye sɛ wako no sɛdeɛ ho mmrateɛ okuafo ɔyɛ adwuma na ɛsɛ sɛ onye mu aba no bi kane hunu deɛ mesie yi na Awurade bɛma wade nyinaa mu hunumu ka Yesu Kristo ɔsɔre firi awufo mu a ofiri David aseɛ sɛdeɛ masɛmpa no tie no ɛno mu na mehunu amane beduru ɔkyerɛ mu sɛ ɔdebɔneyɛfoɔ nanso Nyankopɔn asɛm deɛ wɔnkyeree no yɛntumi bo ase amane nyinaa mu wɔn a wɔayi wɔn no nti na wɔn nso anya nkwagye a ɛwɔ Kristo Yesu mu no ne daa animonyam nokwasɛm nie sɛ yɛne no wuyi a yɛne no bɛtena ase so sɛ yɛto yɛn bo ase a yɛne no bɛdi hene sɛ yɛpa no a ɔno nso bɛpa yɛn sɛ yɛnyɛ anokwafo a ɔno deɛ ɔyɛ nokwafo a ɛfiri sɛ ɔntumi mpa ne ho akyi yenum na kae wɔn na di wɔn adansie Nyankopɔn anim na wɔantwa ɔnoko a ɛnyɛ ma hwee na mmom ɛdane atiefoɔ no aso bɔ mmɔden fa ho gyine Nyankopɔn anim sɛdeɛ ɔfata so odwumayɛni ani sɛ ɔfɛreɛ na okura nokwasɛm no mu pɛpɛɛpɛ na nsɛnhuhu a ɛho nteɛ no deɛ yi wo ho firi ho na ɔbɛkɔ wɔn anim a musubɔ mu na wɔasɛm bɛyerɛ sɛ yarebɔne na wɔn mu bi ne Himeneo ne Fileto
a watre nokra no ho ka se owunya ne atwam na wodane binum gidie butuo nanso Nyankopɔn nyina so tim ho pintin kranso anu yi Awurade nim wɔn a wɔyɛ ne de ene ma obia obɔ Awurade di ntwene ho mfiri de entene ho na efie kase mu ni sika ne dwetɛ ne ɔmanko na nnua ne dɔte de enso wɔ mu bi na obu bi na ebi nso yɛ de wɔ mu na so obi ti ne ho firi yenum ho a ɔbɛyɛ ade a wɔbu na wate ho owura no de yɔ bribi a ɛyɛ yie na wo asiesie de yɔ adwuma pa bia dwane mrantie bremu akɔnɔ na ditrine gidie ɔdɔ ne asomdwe a ɛka wo ne wɔn a wofiri akoma emu tie mu frɛ Awurade bom no akyi na nkwase akyi nyigi a wɔn fa nsua hwee no de egu ebisɛ wunim sɛ ɛde ɔko ba na ɛnsɛ Awurade akoa bi sɛ ɔko na mom ɛsɛ sɛ ɔdwoma nipa nyinaa ohunu nkyerɛkyerɛ ɔtɔ ne bo ase bɔne ho na ɔde ɔdwo kasa kyerɛ wɔn a wɔne no di asie nsɛm sɛ bia Onyankopɔn bɛma wɔn adwensa kyerɛ akɔ nokora no hunu na wɔn ani so atete afiri ɔbonsam a wakye wɔn sɛ wɔnyɛ deɛ ɔpɛ no afidie mu. Timoteo ngoma a ɛtɔ so 2 ti 3. Na hunu yei sɛ na edi akyire mu no mmerɛ mu adin bɛba efiri sɛ nipa bɛyɛ ahopɛfoɔ sikapɛfoɔ ahohoahoafoɔ ahantanfoɔ abususɛnkafoɔ awofo asɛm ho asoɔdenfoɔ boni ayɛfoɔ wɔn a bibia ho ntima wɔn a wɔni dɔ apam sɛefoɔ isekubɔfoɔ wɔn a wɔnhyɛ wɔ akɔnɔ so wɔn a wɔyɛ werɛmfoɔ wɔn a wɔmpɛ papa afatwafoɔ aniɛdenfoɔ wɔn a wɔhran wɔn a wɔdɔ anigyedeɛ sene Onyankopɔn wɔkekare wɔn anim kyerɛ onyamesompa nanso wɔpa emu ahoɔden saa nipa yi da no ho firi wɔn ho na yenum mu bi ni wɔn a wɔnam aseɛ hyɛne afie mu na wɔfa mmaa bɔne adɔre ahyɛ wɔn so a akɔnɔ hodoɔ keka wɔn nomum wɔn a wɔsua daa nanso wɔntimi nhunu nokora no da na sɛdeɛ Yane ne Yambre ne Mose di asie no saa na yenum nso ne nokora no di asie wɔ nipa a wɔadwene asɛeɛ wɔmfra wɔ gyidie fam nso wɔnkɔ wɔn anim pii biara na wɔn gyimi bɛda adi nipa nyinaa anim sɛdeɛ wɔn deɛ no nso yɛɔɛ no na wo deɛ woadi me nkyerɛkyerɛ me bra me tirimbɔ me gyidie mabodwokyɛre me dɔ me boasetɔ me taa a woanya me ntaeɛ mama ne hunu ɛbaa me so Antiokia Iconium ne Listra no akyi saa ɔtɛe yi na megyinaa mu Awurade gye me firi ne nyinaa mu na wɔn a wɔpɛ sɛ ɔde onyamesompa tena ase Kristo Yesu mu nyinaa wɔbɛtaa wɔn na nipa bɔne asifoɔ bɛkɔ wɔn anim wɔ bɔne mu wɔdaadaa na wɔdaadaa wɔn na wo deɛ tena deɛ woasua na woahunu nokora no mu wonim ɔne ko a wosuaa ne nkyɛn no na wofiri wo mmɔfraase nim atwerɛ kronkron no a ebetumi amoa hunu nyansa fa Kristo Yesu mu gyidie so akɔ nkwagye mu atwerɛ nyinaa firi Nyankopɔn home mu na yɛma nkyerɛkyerɛ atɛnyie atenetene ne tenene mu yɛ ne Nyankopɔn nipa yɛ pa a wɔasiesie no koraa ma nnwuma pa nyinaa. Timoteo ngoma a ɛtɔ so 2 ti 9. Afei midi wɔ adanse Onyankopɔn ne Kristo Yesu a obebu ateasefoɔ ne awufoɔ atɛn na hunyie ne na hinie mu no anim pae mu ka asɛm no gyina mu ɛbrɛ yɛ ne deɛ anyem yi atɛn ka anim tufo abodwokyɛre ne nkyerɛkyerɛ nyinaa mu na ɛbrɛ bi bɛba a wɔntie nkyerɛkyerɛ pa a ɛyɛ no na ɛnam sɛ wɔn asom yɛ wɔn hene nti wɔbɛso akyerɛkyerɛfoɔ aboa so sɛdeɛ wɔn akɔnɔteɛ obeyi wɔ aso afiri nokora ho wɔadane akɔtia nansesɛm na wo deɛ ma w'ani nna hɔ ade nyinaa mu mia w'ani hunu amane yɛ ɔsɛmpakafo adwuma
wie wusom no kra na me de wanya hwie mi aye hwiesa na me bra me de be sorry ha hi oko pa no mako mirika no mawietu didie no makra dia ka da me ho ni tin ni abotire Awurade otemufo tin no di be ma me eda no na nya me nko na mom won a wodo na ho yie no nyina nso bi bomodin bra me nchentem ebi se di ma pese se wi ase agya me ho wasim ko Thessalonica Kreske ko Galatia Tito ko Dalmatia Luka nko na oni me wo ha pa Marko kan ho bra na oyema me osum Tihiko de masoma no Efeso se wo ba fa me bata career me gya no ka po nchen wo Troa ni mruku no bre me ni titire no kokwa ngoma no Alexandro Hobri jumfo no yo me boni pi Awurade ntia no kasa de nyumate ono na won so hwe ohun yie wo ne ho ebiso si yensem no ano kwan bebre minyi ano edi kan no mu obi a megina machi na won nyina gya me ho wo mungu won so Awurade gina machi no hye me den wa fa me so awie asenkan no amanaman nyina te awo yi mi jata num Awurade beyi mi afiri boni nyina mu wa jimi akoni sura hini num ono na animo nya wono mre santin fin santin amen Tia Priska ni Aquila ni Onesiforo fiefo Erasto ka Korinto na Trofimo na Mijano Mileto a oyare bomodin bransa na wo braba Yubulo ni Pude ni Lino ni Claudia ni anuanom nyina chiachia o Awurade ne honhom tena adom kan o